I say so share Adom TV Badwam Suni Kasiana Brenna Swan on 7 Dawson the OBTB and say Nungwa interchanger air cost one or more watch your more change said they are not shambo pace or on a hydrogen pass and so and another more control for penny or that one more I know what in somewhat to just say one more tea a bang a year a frau Tadiano Tuntumini fitar mature white and black voter no woman to few sons say so a best sunny good be for woman. Na sabeto dwase wasrada na MMDC is no anase mensa assembly hodwo no wose emraya echechire wo mu asi adan asi biaye nsuo nam no wo ma san mra na nya adwuma sabi obi abetwere ho every Sunday body for 7 ho we ne nsam hodwo bi na no pay be so mo se bedwam so kase kai say DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook na YouTube so nsempay etuamu a kopem se bedwam ebesie na uhia me aye afreme Anochi waba. Ajwa se wa finche modo me de so amount. Omanfobia wonum etwa kwan efa Shaima Tema Beach Road Spintex ene ekwantempo atete sa wo mo enam nungwa mpotem ho no won Kran Central ha sei no. Wo mo chemu ampanimfo afrase se wonum eye kwan no de bomu mienu kɔ ne de ba ne bia fekora no. Wo mo se ye interchange. Se be ye be ma akɔne abedi ho nsɛm akɔye ne amane before akɔne mu bia akɔtwe nkɔmɔ no wɔkye se bra kwan ne ye no efrase ne wani agyepa sanse de wodim se ebeboa ma ahyen ahodo ebo peso na ba fom nanso asem panimfo aye adwuma na etwentwen wo mo na asinti no se de bia ahyen bo peso ho no no ama kwan ne sofa ayeya so de abade beble because se eya ekeka kran se nsuo to wa ase a cars ni timi tintim ebi ka techa no bo sana cars na keke basa traffic e ba wa pa mo nti ba emeble pa eble oh ekwan ni de me ankasa bi hu se de me nka no po we se de ekwan ye shocks absorbers ye strengths ni ade bibia sei wa hu na odwen ho a wonte ase ekwan mo ye afede mo gya kwan na to minim se den o enkoye kula enyama ye kula me ye ho tre ruba bia traffic me to ase sa ekwan o se de wa be 30 minutes e ko betimi atra ka ma be 2 hours you to kwan do mo ye me ne ye pa ye wie ye ne passenger fo bi so atwetwe nkomo how there bebre or sometimes no over no ma like on ya kwan na anu me nya abroke na nkofo nya omo like passengers the drivers no ku na nyama because I say like government no so mbo aye na at least no ye kwan na at least ye ko adwuma e betimi akọ adwuma in peace ba ye ko adwuma so aba wana ya late na the driver for no kwampo ye de mo ye ntokwa nya nye se ye form ye tokwa because of kwan no stress say the traffic aba am batwa metinungwa na ya na mekọ adwuma otema na mekọ no pa na se me pon na me ba fia ade be chimbie mu no ya na me ho na me ya na me ya kwan na enye no potos ne na ade no me bre pa ashankafo akasa passengers akasa wonu masem no eyetiawa said ye kwan yitie yi ha wonu wadwene pa the sense wonu made sire nyina ene se said ye empanfo hye kwan yase a na wonu eye ne ntantam wano no wonu memeto asoma wonu said ye be ya ahokyere da wonu su sesei no ebetumi afri honomo midin di abna abrafi agyeman Yemfri hono wana yen konsem foforo emwa na panyina wono ene wada aturenche mu aboafo komikye nadmonu ano Eric Nana Agyeman prempe wode adehwede ne afutuo ama wom wete Ketu South ene keta mense no emu ese wosrada enkanka wom ete eben white ene black voter mekye sutade no wose ensuo no fe na ebe frase ato na sede na anu ada kakra kura no petikire yede a eyiri fo manfo do na ma japade pia sei no osuro se de die kire ba ne nsuo akase ebetoto no anhwe ya ebewi ase ebirichie ne bebonti no wode afutuo mu omanfo wasa mpotem ho nyina se wonhwe ompe baabi nwan ne nkote no ntu free esutade no ano enso ye assessment no ye hu se bad ye ebeba nti ye besre se ya na yenuanom no bi wo a edu time se nsuo time waduru ya na unua bi ti baabi e all high level ene ade a na watu akotra nsuo no kwa na waba ta se nsuo no beba be hawo enochi openyi a ono ene ye MC edema ye keta openyi gamaga
ɛne Adom Kase nso yɛ di nkɔmmɔ ɛkyɛ n'ani so a n'adum ababɛyɛ wɔ hanom a ɔkɔ so a ɛtu mpanyinfoɔ ɛne temanfoɔ fo sɛ ɔmo kɔ so anya gyidie ɛwɔ aban ɛsɛn sɛ aban betumi abɛyɛ biribi ɛde abɔ ɔmo ne korakora ɛna Adom Kase ntemanfo bi ɔmo wɔ hanom ɛne nso di nkɔmmɔ ɛkyerɛ yɛn sɛ n'adumfoɔ ayɛ adeɛ deɛ nanso ɔmo koto ɛde srɛ aban ɛne ɔmo mu nsɛm bi sɛ ɔmo kɔ so amɛbɔ ɔmo ɛsɛn sɛ sisi apa deɛ ɔmo so egu edwa mu. Mi ko jijo ntɔbɔ na dum tɔbɔ gɛrɛ nya dum ane bɛ o fa ko ama gbɔ akɔrɛ nyangwa ado jijo na ntɔ ala bɛ mi fukɔ. We are telling the government thank you, so let them do more for us, let them come to our aid and help us. We are suffering, we need help from the government. Wohwɛ makyi a kodo ɛna ɛda ɛyɛ nsuo so a amanfoɔ a ɔmbɛtwa ewi hanom ɛda kɔ ada side no ɔmo yi so na mpanyinfoɔ ɛka nyinaa no sɛ aban mɛboa mo paa amanebɔ yi na mede fue agozumen ɛwɔ Framantam mu KT South Municipal Assembly nkyɛn hɔ na ɔde bua ɔno mede de ɔde hyɛ ba ɔwo so kejo yɛmfiri ɔde hyɛ ba nsɛm so na yɛmmra nkran kropɔn mu ha sei na soafo bɛde akyira ohwe nkronkum amamuo ne ho ntoto yɛhyehyɛ yɛho nsɛm ɛso no ɛyɛ Martin Agyement Sankosa na onse garage project ronko ɛkɔso Mention Assembly ahodoɔ no bi emu na ne nyinaa ne sɛ bɛhwɛ na ensu yire fo manfo bi no ano bɛbrase wɔ nkran kropɔn ha sei na hɔ ɛna ɔpanyin de adehwɛdeɛ to Mention Assembly ahodoɔ nyinaa ne mu sɛ ɛnhyehyɛ ne mmara yɛ gu hɔ no mo a sɛ wokɔsi dan si bia yɛ ne sɛ wosisi bia yɛ nsuo nam hɔ no manu nti ɛbɛma nsuo atɔ na yira fo manfo na ɛwɔ so wɔdwiri dan ne gu na sɛ deɛ wato mmerante ho asotwe wɔde ma wo no wɔsɛ kame yɛ sɛ Mention Assembly dodo na amfa saa mmara ne nyɛ adwuma sɛ bɛyɛ nsuyiri ano bɛbrase wɔ nkrante bɛyɛ anka saa mmara no ɔma ne nyɛ adwuma adeɛ baako ɛha a yɛgu so a yɛhu yɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo si dan wɔ biaeɛ a yɛgya sɛ nsuo ne ntima nipa ntena hɔ na ɛnkɔfa ɔhaw mba nsuo twi fa so a wonkwa wɛn still ebi ɛyɛ encroachment enti deɛ na me ne MC yɛ ka ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛde mmara yɛ adwuma wo a wafa asase a ɛni sɛ wofa saa asase ne yɛgya atoɔ sɛ nsuo yiri ana ebu fa so a wonkɔhwere wo nkwa obi a ɔde si dan no ɛsɛ yɛyi ne firi hɔ ne ɛbɔ no a ne nkwa ho ban ɛnɛ yɛyɛ bi a nipa no ɔnte aseɛ na mmom akyi onya ne nkwa di a na obɛhu sɛ saa yɛboa no ba yɛntena ɔnyɛ hwɛ han ɛma atorɛnkyɛm so mma ɛno akyi assembly ne mpanimfo bia na wɔ hɔnom ɛso de nsɛm sei ɛto Adom Kaseɛ anim. When it comes to dredging, any deserts in the ayepa garage in the Odima yenu, ya yusu yankasa ya assembly ska over 500,000. Ya dia share deserting and dredging. So it's our priority. Ya started a year in 2018. Every year biya the IGF yeah says ya na ya benya mwa figure boying. You know. Yɛmfiri hɔ na yɛnkɔ nsɛm foforo emu ana mpanyinfoɔ ahodoɔ bi kasa sɛ bɛyɛ a sɛdeɛ ɛsɛ wiase afa na nyinaa no yɛkɔ abɛnfo ntinta afidi kɛseɛ kwan so ne yɛde yɛ nneɛma ne yɛnhwɛ na abato commission no so election commission wɔhwɛ na ne sɛ yɛato abawie na yɛkeka mma no abom ne nyinaa no nkɛnhwɛ na ɛnya no electronically na ɛno ɛna ɛnka ne titire ne ɛma abato commission no Dr. Kojo Afarijan wɔde adehwɛdeɛ to abato commission no anim sɛ ɛma ne mpre ne ho kora sanse saa internet ɛne abɛnfo ntinta afidi kwan so wɔyɛ nneɛma no Ghana yenu mpempenso a yɛde kan yaba ɛde to aba sɛ kɔba sɛ obi die mu ɔden kyɛn yɛ no ɔhake ewura mu a ɛbɛwi ase afi mma no na ebi ɔde bi aka ho anaasɛ wɔyi bi afiri mu a wɔn ho baabi ɛbɛfa nti mpanimfoɔ pɛ so wɔyɛ a wɔn firi hyehyɛeɛ no ase ntutu ne yie ansa na wakɔ. The second caution is not to rush to introduce election technology. Enwachi okyerɛkyerɛ enema miensa bi a ɛwɔ sɛ ode odwumadi kɔ abɛfo ntentan so a etimi ɛyɛ ɛdeboa ɔmanfo ɛwɔ abatoɔ mu. To use data collected during registration to confirm that a prospective voter is the same person who registered to vote. To keep a record of the time each voter was verified to vote. To send the results of tabulation to tabulation centers in real time. Oni nyina mu no Dr. Kojo Afarijan eka de to aso se wo pe abɛfo ntentan a ɔmanfo ate ase ya sesei ebide ye ne mabone pa social media na ɛno
se abato komisa pese wadidi dwuma agye se wonum eto aba eti ase wonum akasa abato komisa eti ase na amanyofo nso ati ase nso oni nyina mu no woma omanfo eyedie enwihia wo ansana wadwene abefo ntentan dwumadie eho. It is fast becoming a ready platform for hate speech, misinformation, and creating trouble. So social media as a form of technology has potential for good. Essential for Nshiamu Akoso Wankrahane Koso Ghana International Press Center na a Star Ghana Foundation a Wanam Civil Society Strengthening Program Shifting the Power so and why sans for Nshiamu na Ubaka ya fimpinu ene enuminimu 2005 and I'm penny for years say ye be a friend say F cube na se nkwada wo moko esukun motof one wade ba be pemesoro no wo bia benya kwanya na wako school na aban no yese sika no twa bia ne muntina ne wo mo abefa ka hodo no ebi ye friend say capitation grant na so esanse akamu aban no ntwi ani nyina ntina ya na se sukun penifo na wose wode kanema nkwada na abatan no na omutwa na no na Star Ghana Foundation chair aban say wo sere sika no akamu no wontua na adesuafo ne adekyerefo ne mpanifo emfanye hyehye na esefo se omo ede ye ne se be ya enkwada ekɔ school ni benya asumdue na wasuade. Yesre se budgetary allocation sika na ede ma gi ede ma education sector no 12% na edane de enye ka at least enkwada 15% se na ye hyehye na friend international standards no na afi so ye hu se budget bi beba e wo kwan so ka ye di hyemu ho ba bia na ama budget no abasro kakra enwachi otwane sem no so eka de twato se e wose Ghana ban no bon homodin ase capitation grants ne nyina no beje mu edi amawo mu na enwatumi aboa na school fees a eya ojefi adesuafo ne omawofo nchen no etuo etumitwa 20% allowance I said we teachers are ye post you omoko nkrase ni baabi a ye mfa ye ni nhye dan kwohwe ho no yesre sa aban be ye hu adwuma na ye post you obi kwa wakwa akoso ye maimu amayen de ye kan so say 6 year secondary education ye tin inframe mu no ma aban enkoso enye kosi se oni civil society akasa ama ya kire ya adwen ma ye nyina ye de adwen pa ne adwen kro aye ne se ne yese ne kra ne ye de wie se capitation grant a acha ema schools levy nkwala ne wo mo awofo no aban hwe na onye hu bibi on release na school for any team enhwe school no so na ye ma no susua ade a ayeye yemfiri ho na yenkwa pomode mu ensem emu na adwumako a wo mo hwe apomode ho nsem so de betudwa se eye apomode ankasa se ase ho no na so bi ho mfa no a emprempre no mu a wo benya ayarehwe no na no ada na gina ohamu nchemu aduana 40% afimpino ene edunso ni muzise ebetumi akase akohamu nchemu adiowotwenum 85% 2023 ya yewumi yayi intina se basic healthcare ne de kwa na ekoso ne so wono mo ye adwuma wa pomode adwuma ebia sese nurse fo adoctor fo na afi womo som womo yade no kamia se womo asetenemu de tia na tia futu akwa mampanyinu fo se wode wani hwa yaresabia hodo ene akade a womo hia no womo nso hwa yarefo no nso asetenemu nsem omane hia won. We were around 40% in 2017. As at the end of the first quarter in 2023, we are currently around 85%. That is a remarkable improvement over where we came from. In terms of human resource capacity for service delivery, at the beginning we had 574 community health officers. We are dealing with about 1,706 CHOs who have been trained from the interventions of this program. Emfa ho se omayi konanim ewa apomudin mu no apomudin adwuma efo bi etu kwotena ma hodo so ekwaye adwuma ewo ho ne nso emu akra sansem yi ho no Dr. Demian Bonguriri eni Adom kase atwetwe ho komosi. It has to do with better conditions elsewhere. You know, after the COVID-19 pandemic, a lot of them are moving to UK, US, you know, for better opportunities. Others are also living down south because those areas have at least better schools
and access to social amenities. So there is internal exodus and then external exodus. Yɛmfiri hɔ no yɛnkɔ atemu ensem emua. Na encourage for ede Emma Interministerial Committee on Illegal Mining Charles BDC. Na lawyer for akɔ High Court, Accra High Court has a Human Rights Division akɔje esono ede abeto special prosecutor and Jumadi so na makoma kudu ntem. Na saa esono na wɔn mo akɔje no ne nyina yɛ sɛ ebema special prosecutor na twɛ ne ho efiri so obɛtwra to baabi ese opanyin Charles BDC you were wanted and ase wɔn mo hwehwɛ no. African Emma special prosecutor ne kwan Emma ne nkɔje arrest warrant sɛ wɔde ba bɛkye opanyini na Adom kaseɛ ede hwehwɛ no akyi. Abra Accra High Court one Human Rights Division no ekwa asetena no Justice Nicholas Abudapi ene tena edwam na nkyire mu a wodi tu dwa ene se enandu entamu no interim injunction no esi Office of the Special Prosecutor no kwan se wontumi fa warrant bia enkyire Charles BCU afei woni hu kwan se wode enkrata abeto montene so akire mu se wonum ehwehwe owura yi wonum ehwe ne mu kwan se aye humomo bosome de etoso aduonumienu afimpinu ane aduonumiensan yi mu no wonum ebetena asem no ankasa so na wadi Office of the Special Prosecutor ehwehwe subuo bi a wode abo Charles BCU ane afoforo bi ewo kesase hye ene proye ehu nsensem bi ya ne nyina efa kwan bone a manfo bi efa so etu fom agudie ewo man mu ehu na no bnada ena Office of the Special Prosecutor eden krata abeto montene so a wode tu dwa se wonum ehwehwe Charles BCU esan se OSP2 ne nsafre no so opese wototo na no wanko nanso ni nyina mu no Office of the Special Prosecutor asan so den krata abeto montene so a wo kire mu se na so ye no ehia warrant bia ansa na watimi akire wo bia osusu se wadi bone ya wo ye ne nsem mu enhwehwemu